some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two Macam, baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny wants them. Baby, oh, no, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two Macam, baby, let's send my body. Baby, Kwakumosi. Ade. Ana wabegyina ha metwi ekyinhwe o sa ade. Kwakumosi asɛm a aba no. Wo onim pefe sɛ me Kwakudua. Me yekrumani a wonim. Kwakumosi wo sɛ bi wo yɛ donko anaasɛ wo yɛ howo. Ye dia grow fit ye mofra se ne dia nyini. Kwaku ye ni free anaasɛ wo wani free. Won sɛ donko awa ye de hyeda. Kwakumosi fie nananom kanso amomreso ebinsi da. Enye wo Kwakumosi na obema ebi asi. Die eni ho no wo untimi mane nwada. Se dem di kan wo ye ho. Intimi srew epoya ye wo mu. Fa wadwene mame. Na die nti potia ye baaye no. Intu sana moni enko kwa mai. Mr. Wati. Ye chira sema ne aka Wati. Mr. Kwakudia. Ya kuma masam ne ya kalo. Uni makuma. Uni ndia kwa so makum Kwakudia. Uni maposha mashada ache hema. Nimisa papa no kendi agro Kwakudia. Nimisa na semi ya na okaro. Ese mi de so me eti mechiko ekura na siwa. Emo ebe na me de komanda ache hema Kwakudia. Oso timase Kwakudia. Esu amesu. Ene awewu amidi no. Ina head ache hema huntia. Kwakudia. Me pese me yina ma. Amiti me yina ache hema so ma. Kwakudia we de mesro se. Sakruwa we de mane same wonko. Therefore, Why? I had him. Me kuta the money. The Ohana Asafo Crowing to Mofo Madabasa. Omashu Yanusa Omunya Moibia Sega Sewa a Baba Bidio Mohon Nakaka. Let me see. And so Baby, and I am coming to be in Yasan. And so just a bomb and as a tronco. I'm in the wire. Ever brew. And they say, Okoya me buy. Bonnet a minute. Therefore, okay, no, in wire ben a man.
Why am I man is a min comment to such as a boy money? Need to be a gasse or back and answer on back. This is a baby boy money. Therefore, I same way the nanka so money moya. If you say, bear money moment as a sober. And your banner so go. Bear money beja wadi. And no banner aqua valley. Now when is a say or banner cordia, this or banner woman echo jawadi. Can you say? And Joker, I look right. Joker, no one. And Joker, no one. You know, you see a bad day. And I said, so when you bear man. When you bear my tino, when I sank a one and woman in way. Kawensa so be woman mania cry. Too dear. Head the old Messaba. Mate. To buffer and to buffer no bar. The old dear. Mate. You. Yeah. You. Any. Now I'm more found. You. About no way. Okudua. Nana. Okumosi. Yeda nanu mase. Mom yesa ehiem bi. Ehia so ne mo. Mo do osie ayoyo. Mo mpanifo se pete masase bi enu oda hokwa. Oye mani. Oye madi nyina. Edobano. Edna makoko mo osidie. Eyi mo won kan wo nwini hu se. Onya akwa ma no. Eju obi ade eni, enyu obi ade ense. Obi nim so obi kire. Bi kire mu sei. Ye yonkopa ema no. Nye yonkobone ema no. Imperifo se if you finish anhia yi a ene efe na kire. Kai no na wona na montu bi ho. Wan konma refuse. Yan komla nyina no. Kokumozi. Pese o kana nanum tam kase. Se on funu masem. Enkoto fom. E wo kwa man kuro. Bedi me banini. Katam kase. Atato. Nana, wait, whatever woman. Me kokumosi. Me donko ewo kwa man kuro mu ho. Na eye me ne kokudia na edihie. Ono na otimi kantam. Me kantam enye whatever woman. Nana. Ai koku. Ai. Koku. Me edihie. Koku se me donko me timi kantam. Kokudua. Achia na mui. Esne kasa bebo nyina. Kokudua. Kura bempodin. So wontimi nka. Obi nim so obi kire. Kire nka. Nana. Kura bempa menya dishi. Me no me yeko. Oye dishi. Oye dishi me na me donko. Odidi de makantam. Bibia ni ho a eye wo hye. Eno no kure. Mention. So when I went to Minka, Obeka, Mohano, a quite Nana, no, sir, Obeka, name so. Nana, we do a doma, Candiamenka, Nanameka, me, Kokumosi, the foul Abaya way, says Sabria, me do come Kwama Chrome Hono, me do ni, no more dough, no more show ye, no mamma will know some, hear me, no me to two I said that, no more dog of me, me couldn't take us here. What's so? Oh, yeah. Catch your Kokumosi. Send penny for say. The Casa walk a saying, as me a don't call me a don't come. And penny for say, oh, we. Any Jia Placope, any Chia Kirchy, and a dose.
e de ho kro na so na chichiri kuro onsom oni nipa sade chi anko a akoa odwane to no nam nipa mu yiyi mu aso bi enso dinne ba ko to sun kan me donko ne ye ni bu ne be kire kwanya kwa man krofo en betra no da woman mate o blase me di ka kire so ka saye tutu na mo so ye da woman e ba no ye mani enya me pe se o free ha na ka me kwa bibintra Waka mate. Nana, when to turn us here. Nana, what are we wrong? Naka, Obana, if you see a busan in Dinkaka. Kokubosi obefia adwan dodo a wanu ama wadie ahofama ode ma amon suban pa oda na di kire mo no wo musa ne din nanso adwan ne de utimi di refi kakra wada wo akomode o refi hu se komdo so kai se komdo debi wada wo ye frame sobe nidi Dutch bi na be hu di nase ni na be gina woni ye e kwando e be das dia nkwaso sorry Dawama e kwando mo ni so bi yanko Ya should come man why? Oh, Kakra. Oh, that's why. Minasa. Kokuti wani. Mempesa. On pesa. Oh. Wani. Yam koi. Nyane ya me no kofi. What's on? What's on? Come on. We see yam kofi. You should be that I do along one with you. What am I telling you? Why? Okay. What was out tonight? Yeah, of course I knew that. Why? What brown dear? Why? Kaka, you do and you know my prince someone. Why? Did you make a car? Why? Oh, so big. Of course I knew that. You would do this here. You couldn't come what? Hey! Mo me ho po. Oh, daddy, the mom. Mo refi mo ho ahụ. Se si ana mo refi mo ho.
Mo ya le refi. Refi ya. Samo nim nipa me ye. Ye nimpa. Why? It's not coming. Why? Kwa kumosi. Wo se wo mpani wo. Hey! Come that you. Come on, you what? That be yan casa. Why? So. Hey! Sobbing. Sheye. Mon sheye. Na munim nipa me ye. Sobbing. Enter. Why? Kwa kumosi. Mon sheye. You do your come on. Me se ma bre. Mo ya me mama fa me he kire bia. Hey! Mo me enko. Why home here? Maji ma ho me. Yes, I'm on penny, pani, pana, pani, one somewhere. I'm on penny, pani, pana, pani, one sem. Yes, I'm on penny, penny, pana, pani, one somewhere. I'm on penny, pani, pana, pani, one sem. Yeah, the other one, and one, I'll be try. I said, we want to that. What do you want dance yet? Yeah, and go up. I say, one, I'm a feedback. That's the room, baby, and found position. Kon sambe brebe asamba badabi ufifu frania unsama ye tu fontie loba kwanti ade Why? Stop playing. Yeah. Elephant. Ah. Hey, Kwaku. Ma'am. Kwaku. Kwaba. Yeah. Hey. Kwaku. What the other papa fie? What the other papa fie? How many are ye? I didn't know say. Papa na be say. Mami. Ada na eni pa mienu nam. Na edo oba ba fie na usu se me na me yire no no. Ada na nka se kwaku di ayire. Ah. Na de Kwaku di ayire de fie kwa. Se Kwaku di onim ne fie kwa. Eh ne dia nka oba nka apa na fa nko de ne ko. Ko de ne ko. Kwaku di a. Don't want say. So ben. Eh. Fa ne ma na me fa nko de. Ah. Kwaku. Join me so. Na de ma no de kwa. Mo he. Ade anya wo di anso wo de ho ne ma ko. Na de no apa mo ko. Echire boko dia. So ben, papa, tinasi. Ufie ni wai. Ufie ni. Ko ma me so de me. Yee, aba kono. Aba fefe. Yee, ko ko se moro. Minu akoko. Kwaku di a. Wa onim say yabre. Enya de so ben ni oso abre mo ma me die. Mi so me kofi ni makope bibia di. Penso bi agum. Nti a chi me ba. Kwaku di a. E de nana no eda wase. O kwa hodo ade mafa so a eno de ba bedu me fie. Nana no nka ho. De hoye ma me nyina mani so. Wa kire se yonko bi chen unia. Nana no mo awo. No mo nya wapede nyina ma. Be da wase. Eni na da yi. Ti mesel so ben hwe ni so yi. Nana no mama nka ho. Se wa bu Kwaku na de akono ya bra me. Ene mani aje papa. Kebele. Kwaku di ade papa fie. Ade na efe se yi. Yi wani enyi. Yi wani enyi. Ko se morongo. Ya se bofra bra oso. Wa se telefone so ka se bofra ede na pa da se.
Ode napa. Na show kama. Nyina de bebe ya dia na mo wadi wate. Menya kapinti ana se menya kantie. Ana se to. Ani me wo body abresa wo a metimi dia ya to ama wo. Obo dia wo ni aje so ate. Eni se na ni na. Mami bacha mami nko. Pasa kokoko. Yo kokoko. Ade de fese. Na ye mrentu asa. Mrentu asa besanya mi. Oduru ho so waje. Hey, de ne fasa. Hey, uzunye. Yenitem. Maninya de enijide ba sem bia from. Fugu konfuo. Enebe hini. Adi asem be jimi sika kokko. Sika kokko be. Na so sika kokko be na me de ma wa. Jumadi a me kira se fa yen. Wantimi anye. Ohun se ensa kọ ayufie asa abada. Tede o keka. Uye kuhwini papa. Wo fugu na sha ona sha kwa. Woni hwe. Woni adro bia. Uye nipa hu pa na ogina ho no. Wo se ye nipa hunu. Unim nipa hunu. Na me nipa hunu. Nana hema se o jinchim. Mema asase kukuru ahwe ho. Wanga sana ogina okwa na ebe kukuru ahwe ho. Wo so ase ehwewanim ye hwewanim. Ehwewanim. Ede o chire. Ehwewanim uye kuhwini pa. Kuhwe ye kita me kura sasa ya no. Uye dishentin meja o. Ede na ba ye ni. Ede na wanga so je ode na de ba ye me. Ede tu me be na wo. Mema asase kukuru ahwe ho. Me ba tuko share kura bo. Wo ba tuko so na bo. Na me tuko share bo we anwan. Be se hwe no ahwe Wakura me jibisika kokko. Enye sade wo be hu no wo mpe. Nana ma, o ka se meti wasa ase so. Meti wasa ase so, uji agro. Me ma sa ase na kukuru ahwe wo sesi a. Unnimu nipa wo ne kasa no. Wo ye hwan? Me ye hwan. Wa be bu mi abejibisika kokko. O sika kokko na ahye dubre. Ani o buwa. Ahye. Wo buwa. Me se ahye. Me se wo buwa. Ya ma onim nipa wo ni na nya no ahu. Ahye. Wonim ni amitimi ye. Me ko. Fiaga ru ma me nya pa. Enebe hini. Kedi o chire. Me se famsika kokko ma mi o. Fugu konfue. Famsika kokko ma me. Fugu na ya ofe no watahye hwinim. Wunye konfo bi ehu. Me hwe ba wo muna. Dabi. Emuna nko na se de nko. O hwe ni ye. Na yese. Ade no wasre. We yesre. Aso. Sire. Sabi ka sa wan chance nto we cha no wasre. Na Sadi wo kasi eti. So wa dwene te sa nka beboa. Gotna himfi ha nyene na wa abofra. Entun mama ne ani mama mre. Peter Mata Roma. Se mi busa kwa so. Na kasa chile mi wura sadi ope. Ko tiri de Mata Roma. Asampa nipa. Wenipa na pane wasem. Wiasi mu asem mpenipa. Wenipa na pane wasem. Dwe wuta mpanyina. Usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi.
asɛm wɔnte da na ɔde ho adanseɛ ɛhwɛ yie ne wokɔni nkɔdawura ma ɔsansan mesoma no awia kɛtɛ ewiase mu asɛm mpɛ nipa onipa na pɛ ne ho asɛm asɛm mpɛ nipa nipa na pɛ ne ho asɛm asɛm mpɛ nipa nipa na pɛ ne ho asɛm asɛm mpɛ nipa nipa na pɛ ne ho asɛm asɛm mpɛ nipa nipa na pɛ ne ho asɛm deɛ ɔbɛguɔ no ɛno a na wobɛtwa asɛm wɔnte da ɔdi ho adanseɛ nkɔ hɔ ɔte hɔ a na mefiri ba dase kuro mu bebrebe ɛfa ho nkɔsi hye kɔnkɔnsa bebrebe asɛm bɛba da bi wofi fufura ne